but enforce the opati akokotoko no yenye na bro ebe na kakra ni na nam ye board the rule kroma e bi ba ya so dem ya bo ho the rule say one ne manfo ne wo yes adwumadi a wo health insurance awuo wo ni bi kura wo nyina amra wo be register ma wo free e ya de pa visa to bi na wo ko register or district contest mu ha wo ne de keka ho nti nansen na Tredehene ema yenya ntie se opese odi dwuma sei e de boa ne manfo ampa na akoya asem de e basa eboa amakuru ni nyina erale ana kom ho bom Ghana card so na omuyisu ya omde ye maame de se me bibia wo Ghana card no so tie ne nam de be call hospital process ne dey smooth wahini ne de nana no obedi ade ne de wabo trede kuro yi pa me gas wo moya se de wo hwe na ho keka ene se de osimma kuro yi se de osi ane de waya ade boane se waya ade pa waye bia makuro yi me gas wo nye bi makuro na meboa waye bia maye ese kwa se ekeye 77 brothers ye hia for kran ese ne ye insurance free wanu nti ene wa me ye insurance ni free tinana de krom ha de me kaso wonya obi ma obi waye obia waye kro no so kama sepa so se maba be so ma dwumade ekoso kama aseda enkoma mo na eye manije pi so se mo kan se ene ya akra no matimi anya nipa ho ha anu ene echi na target no so ye 300 apomuden de ehu hia se woni ahoden a bibia ni ho no ma betimi aye apomden ade a nipa da se ni bibia se ayi we ade hia nti enyina ye asede na esumi da kura no me dado ma no ese me tie de eye me mindful ne ha nyo ma e ha adwene ha ye no apomden so ka ho nti enyina ye ko benkro mu se ebe yi na me ensa ne de aye sa hyeche Asantemaso TV yesomosompa Memo akwaba emfamra Asantemaso TV na Asantemaso TV ye dwuma ye die nyina na yahwefo nim se amamre ne amane ana afi nso dwumadie bia na eboa enipa empuntuo na Asantemaso TV ye di ekire na prem me no ka se ayade se Asantemaso TV aba bedru trade ya otumfo brempon nana Nuben sra otoso miensa ana afi Obahema Adwubi Kete ya otoso enai trede Obahema ana womudi dwumadie bi ahyehye so ate se enya grokra dwumadie omudie nyina ne se womo free health insurance registration se wa wudi ewu anase wa kura na wunni bie kura na nana afa ho ka te se oya mo bia nipa ewo trade echichi ni benche nyina de nana ka se apomdin ho nsem no ne manfo apomdin ho nsem no ehu ehia ne pa enu ti nana afa saka we nyina te se oya ma empanyini emofra emrewa enkokora emrantie ene mabawa te se nana se onyi wo bia hwe eno ana ama Asantemaso TV ya ba bedru trader sesem ne dwumadie no ne pempem so de ekoso nyina no ye de ebrem eno nti enche ye ne nana ba ko wa ha ebedi enkomo na afi ya hwe dwumadie ne pempem so ne ya bawuram enipa no so a ewo ho no sen anigye ben ana aba o makomam efise edom na aba ha no edoso pa nana memo akwa abadoba Asantemaso TV mejoso eburu nana we de wadaroma obobo udin na wa kire nipa woye yo medase ya frame nana osetutu agema dia wu Tredehene eneme nana wadaroma dwumadie ya ekosue ase ne sen obobusa se edebad na ekoso yo dwumadie ase nyina ne se emia miwura nana no bensa otoso mensa nana Tredehene obedi akonwa mfie nwotwemu ni na yakenka mpuntu dwuma enam na nansa so abakuru mu anache se ebura adwene ntiase so ba bi egina ikura sa community center nana no ne botom scan wode sa adwumadie nyina enuma bebre no waye wa sidwa ama oman no dwakase pa samunya bre kura betima akwa makwa akohwe yehwe ase ha sanitation area ho wa sidan a skip hima che se bibia kama yewura ba de mpuntu de bebre we no tan ase dwene ya no se da bi ma nya mpuntu bebre ma me manfo o mapom din so esa mane hia me ti sade ne health insurance me bia ma me manfo me nanamo o de tuma ni ma me de ya announcement on health insurance for so akasa ti yewura tan ase ya se da bi
ne nanamo ono a turbotum why you have insurance card ama nipa mako pem any achiri 1,000 yes over 1,000 wow nti you say then ya shase na 11 ya shase ye wura so nkuru a shana se doso nti na ya shase what Tredeha say from and ya we ekopem memenda Tredeha yes meeting nipa over 500 okuruma nko if you na kopem memenda de nipa 500 na obi a timanya card ye wia nkuru a shana se no if you are no so number 2 number 3 ne abanwensa amoafo nkwanta dentekrom nyina so subsequent days no after Saturday no ya be ko so ne akwa ya so ama ne na mo ho nyina nti estimate about 500 kuruma say ne ya spread 500 so ama nkuro na aka mo hye ase no yeah nana emprempie no ya na minum se opanyi bi tikro bi na se wo yesi adoye ya na ebo a wode wo beka secretariat eto ho broni sa na broni beka ho enipa ben na wo ho akonya se wotumi be ebe register free health insurance ye cost what trade yo mi wura de wodo bia wodo ne nana mu nyina ne manfo into afa criteria bia to wo se nipa bia firin kora so kopempani for so disable obia wo hia se onya health insurance card de mi wura se bra na beji bi we bia ma free nana wadaroma obaye dwumadi ehyaase wabaha sen ene no ma sitie e wa hase boye nkomo ewo hase ya ye wo no dwumadi ne pempon so a eko yo dwumadi no ye nyame adom ba no pa de bibia ekoso kama sa ansa na obefrem sisi ene nipa ba 110th person aba obegene number and say nipa be 50 to 60 there o manyo mkasa o mko anipa bebre nso na gu hoyi nti dwumadi nso so balance akopem 4 o'clock nti migiri se nkobo fo na nipa dodo no na aba nti hade bibia da din bibia bokoso boko o ma banyina obia nso compound no kama obia di live so kama nti hade bibia ya asomdwe nko na wobi babu sase nana register say yamaji free health insurance card wada Roma se wu a ya be den ya renew office wa ha ana se ewu nso anana nso ebesa de edom aba no ma be renew amaye yo de kan office wa health insurance office wa kama ye wura bai ya kan mpuntu juma nam no so aba e bi ka ho office kama si ha obi a bitima ko renew na yi wo ho na mo ye wura waso ma no so ha ya ebe year routine afi bia obeye esansa nana mo apom de hia no nti wukura na safeda program san ba wutima san ba be renew wuntu ahwe ni nyina yewura sebe ne botom nana we de yemfemfiri ha kakra ne yentinsi mfia ensi ahemfie fi se wura be di ade wo simfinsia no enwatwennie yenhwe nana no bi wo ho a ekoba ko dra ahemfie wo se we nam enka bom ne nooma bi kura enye adwuma wo se nkonwa ni bi wo ho so a ohini bi wo betena so no kura wo ntumi mo boy nana ne dwumadie efa ne soma wo so wa ahemfie no se ne nooma sieko wura dwumadie die se bibi wo excellent achi a de nka se sa wow very excellent wow yeah dwumadie koso na ne nka bomu wone ne mpanimfo yentam bibia kama o ma bi fa bibia so nsie ye ana o man tete nso so nti yewura de ahemfio de asomdwe nko a wone ete kama bibia koso kama pa ana ne dwumadie nso sada me kan bi wo word bi ade wo excellent achi anka me ka se me use sa word na ma no ya bibia excellent wa ahemfio kama na nche meja na mo akọ na minum se apomdin eka timamni bia de ehia no efiri ho a akwan ensuo eni sebi enkanea ena sebi bebia ya na nipa beje wo manan batu nwuragu bepacha ho nsem tesen ewo trade yo ansa na ye wura ba die na bebia tu wuragu sare kan ne ho ase na edaja na enkoye kura ye wura ba no se da bi me hwe ma me manfo tu wurangu fom basa ekura de yade ba na meka wasi ye hwe anamo ka be some few meters wasi ha ya hwe wasi da kama ha skip hwemu aye to ball agumu ye wo ya kra sama hwe anche kra na ka be fa ya de twa mu sesi ya eko enti ball asem de ye wura what take care of bibia kama pa akwan so wo am hwe enam no so
o say aban egu ye de na so say ohene papa ni ho a ema obaye na sebi ya gates afele de so na da ho ache o so no tuma gu so konkran ba ku mienu miensa next time na na se quota na gu so ni nyina nam ne sa so nti okwan so obo no homodin apomdin so a wo kan agenda 111 enne ne yasisi we ya wie obaka sa aban ni siye na so aban ni asase aban ba ye no se wo hene me pa asase agenda 111 wo hene sibi ni asase a se ka be ko ba fufuro esan sa apomdin odwen na nam huntin no se mi wasase aban beje na ode asase ma aban nam no so a agenda 111 so ba nti apomdin fam so ye wura obo no homodin pa o bo no homodin wo ho nti ne ma de bebre na na mada se men se womre efi se won se wa na wodi akwaniaba na emrepem ne besan ba bio yo mi wura wadama pia da se buru ba bia ya me chia wadama dwuma de ende eguso a ekoso wadama wadaromanti ye wa ha ye di dwuma no ye hweso ama okama mi wura Jumedi a ekoso no ewa trade free health insurance registration no eno a ase ana Asantemanso TV eda so ewo no na nyame adom ene de ya yenhira me ne me producer me calm Billy every say sofo pon kron father ena yenya na ye ne ba betwetwe enkomo father nso edna nemu nyam aba betai Jumedi no ase ana ase eso nti no ebubusa no sen no si hu no ma father mpacho mwakwa baba Asantemanso TV ya medas father wadawro ma obobo wodi kakra e dia mahwefo yo ya frame Father William Opoku Boatin me na mehwe Tredehemaa Roma wo ha me na mehwe so father wadawro ma nana se wo ye health screening me hu se waba obabi sen na o se hu dwumadie no nyina yo but enforce the party akokotoko no yenye na bro ebe na kakra ni na nam ye board the rule krom ha ebi ba ya so dem ya bo hu the rule say one ne manfo ne wo yes adwumadi ya omu health insurance awuo omu ni bi kura omu nyina amra obe register ma omu free ya de pa visa to bi na wo ko register or district contest mu ha o ne de keka ho ti na de aba abobo ano de a na ya de pass ye de munyam beta akire timi akora mabeye me de adwumadie no adwumadie papa woto ani hwe amrewafo anka omuntimi enko district quarters ho enkoye na fe de aba ya abobo ano no de nana odwene ne nkrofo ho de danase father wadaroma emprempi wakoye huhumu nipa ne emprempi ya na ahemfu bi anase nananu bi obo se eba wo mosom no ene som na aka na obo se wantwi ne noma bi enkoso na nabae wadaroma wankasa efa wosum no sen na noma mone na nantem site ye ne nanate asomdwe mi nyame anim no kurani ye de ne si akonwa so ye kra ye bompa ye ma no na nase ye bompa ye ma no nanano a we Kristo ni na no wade na ato no ene wodie odi ni nyam sumso awura Kristo akonwa die no ho enti wonye pasabasa bia sebi mu wato ni nyam sum agu ti ene no na ne kra wato nsa frɛ se opesen ko betrans kra local council of churches no ye mra mebo na chidom na ye mompa yimpo ema no a wato nsa frɛ se ohia ye mu bia da ne da okwasetena no obehia no manfo a se osofo eka no na je se odi wa blending nyam som no ene amamre no a odi edi ne djuma ti oyade father ansa no meja mo akono enemri no se wo hwe enipa nyamesum ene yana montuo ewo Kristo ma wo ba mpotamu asen ne ahokeka no asite ateko anase sen ne no masiko yo ejese first no de nyame ni nokure ni ewiase nyini ene je first no Roman ni Methodist ne dika ba ha enti na Roman Methodist sesi aso bebre aba enti tora bi na akọ Roman na akọ asoro bi obi se nipa ni wo bia nipa ensum nyame nanso nipa sum nyame still apatem ha ye nyam surofo ye ko asore edi nyankopon mra so a ye tutu ye nema nyina ye enti patem ha no te trede empatem ha se de mesia hu na obusame no nyamsum ewe mu ewo o be ka se Roma so na ba ye pa no e de be mwa pa na community as a trade enye free Roma so emprempen ya woda no yo mwa de bebre
On say wohwem pa we Roma sorry every Ghana nansa bi o man bebo o count to yen boreholes schools hospitals relief services charity works aya but me pin down bahadia Roma sorry ba krom ha no di mfie oha ene aduonu enum 125 years e wo Tredehemaa 125 years. Wow. Aboa bebre suku arusi no ho no atreni nipa bebre Dr. Nsiasare mu nyina ho no ko school. Wow. Ho de tie no wo mu amintim bobo mu di bebre and education kura ande aboa wo community. Apart from that asori no so nkyere emanyamsoro abo nipa mu a ama ha ze kronosem ne awudie sem no unta ntibi ni nyina no ha enomba bebre o de beka no de metimaka Echa tokra no adaroma emrantie ne mabawa enne ye life adi wom enubone ne ye ho siesie ne nuom efutuo kakra ben na ode jai yo metu onfo se wiase se wa mro ho ase na wa fa abrabon no bo odidi wanimu a enkoyie o mu se ne adwuma ne nsem ni krom but o mu mpa ba o mu to mo bo ase dressing ahodo a wo kan ebi efire ba bi ne baaye ye wo ye de nti o mu hwe o mu dressing ye enubone no wonum adura na de ohwe na won sankan wonum bro wonum tramo wo bro ete wani so a problem wa wo mu no na wo enunti ba tufutua ne se yemfa nubone nse ye ho bebre wo yanim Ghana wo ne pamaye na nanom atrankonwa wo ne pamaye tie mo brese ne fata yemre ho ase na ye mumpanimfo fi se ye mumpanimfo adachen go muni ho aye ne ba bedi wo mu ade enkrofo so amuyenya enye yiti yemfa nyamsuro yamfere emoye bra na Yakopon no a emresimu obepagyaye medase father meso medase fa yeguso a ewo dwumadie no ase na opanyin pa ono aneda health insurance adwumayefo ase semri me no wo mo wo community center ha ewo Trede omo ye adwuma no ono aneda no ntia ne ba betwetwe nkomo na bibia so adwuma kama ono aso na ye public relation officer enso ewo Trede anu nti no ye hwe ye ne ye hu de enoma esiko opanyika se mwakwa baba Santimaso TV ja mejimo so adaroma obobo udin ene udi bia okuta ewadwuma yi bedede Richard Sapon oba atwuma kwa ngoma health insurance dwumadie no me na me kasamafo bro ni be kase PRO wadaroma ye ya ne yenim se emprempie no ye be huma offices ane ehum ene de ye bowura com center ha Trede mo wa ha ase ne sen yo medase ye dwumadie ayedie no kwasem ne se office ne kura de eye kakra bi okay ye mo pa ne se kadane de nyina ibenya akwanya sei na nka ya ban krunkru so lorry stations market centers na ya bedi dwumadie na eyade ya office na nkasa ye dada ye ko krunkru so a dane de nyina ye ko na dwumadie a ede ya be pia titiriu a no nso ya na da bia ye bompa ye sere stakeholders a ye no mu di dwuma titiriu ne nananom ene na Tredehene adanadi edwumadie a ye di eno nananom asofo assembly members of parliament politicians obia ye no mu associations ye no mu di dwuma nti nansen na Tredehene ema ye nyantie se opese odi dwuma sei edeboa ne manfo ampa na akoya asem de ebasa eboa amakuru ni nyina erale ana ekom hubom eba do hu be share health insurance dwumadie ni ya office for Tredehemaa ba me akura mba ya je mensem hwani padodo a egu akira health insurance kura bibrenye bi da ana ebi nso kura sebe ede awuo mu ntimi ekura renew ye nanso enam sana na Tredehene ye so obeye ni free ede ama manfo nti ana ehu edom se nti edwumadie ne pa de office de no bro ni beka se bi be 30%. About 70% of the membership drive na nkasa de eyinkrunkrum ene mia ene yakwa yenya no enti aka edwumadi ho pa obi bobusa se moba hase no challenges ben or how ben ana mo film mo se edwumadi ase from anopa bepem se semri sen na no masiko okay challenges there
and make say network no na e disappointing to hwe teacher no ma afi no be foforo na ye do mo nsa ebisi afidie so na ye twom mfoni no aye slow kakra. Apart from that, you need challenge be our hobby. Network na I know so the it goes beyond me no umi no. Aha, in Ghana your networks are no more more. And apart from that, the challenge me that the only challenge we are say akwe nipa institution. Okay. Nti yensa lie obi bo pesu obi wuram ni ada but no dey normal nti ye huna nti ni kwa fa so a ye regulate mu na ye. But apart from the major challenge pa no network down. Efra no pa mo sha se bepem sesemre se wodi wani bubu a enipa dodo sen na ebi omotumi o mo setumi aka o mo card. Before say me sorry me busa ye no me check na say akabe edunumiensa 23 ni aye nipa wo ha. Wow. Say the make network in the yesulu nya sa akura ka bai na ye twem wo ha. Aha. Iti time me sorry abam busa na say aka 23 ni aye wo ha. Wada Roma say aka 23 na say drew 100 a time be number pon na sa time so no hwe animu sen na na no so na dodo sen na mudi no ha mo de say adwuma. Okay, ye di na miensa ye ne enne o kine fiada ene memenda start ye sha say no pa no ngotwe na ye wie no 9 da bia it 8 a.m. to 4 p.m. every day. Okay. Ya wa ha ye som na Tredehene ene ne manfo. Ti free na kope memenda ene ye di dwumadi no. Wada Roma afi na me be ye bia na se me ba enoma be na me hia enoma be na ye me hia say di say metumi ede ba na me wo bi nso na ewu a ni nyina ekwan ben ene enoma be na mo hia. Okay, your registration ye mu mienu de onye bi da kora ene de wa ye bi da ewu. Okay, sebe se wa ye bi da na so card na ewu a. Okay, eno oba o de membership card no ene beba oba ye be renew e de amount. Okay, se mpo ni membership card na kasa ho na wo number no wa twera to ba bi ana o twa to phones na de ba ye be gina so na ye renew e de amount. Okay, se onye bi da na afi na abaye foforo na so wona oburu mfie dunu nde kono oba o so do Ghana card. Okay, o de Ghana card eba. Okay, nti o Ghana card na nyi bi da na ba eno so ye be ya mawa won so process no nte se wona uni Ghana card wo nkotwa photo. Okay, so Ghana card na wo ntwa photo. Okay, on fa se fidi bia so ye be your insurance ndi egu Ghana card so. Oh, okay, na ye the amount ba wa uni health insurance card wa uni Ghana card on so ubetimi aba ye be ya amount. Okay, nti wo ba also process no eno ewapa nti you go through that process now so yaye na ya generate membership card e the amount me ja kwa mo akokra ne me de ebia me wo bi na emom so ya linking to me Ghana card eno so ho adwuma no moye edwumadi e die pa me so obeka ya Ghana has a cars na do so enkane no nipa ba akopɛ or health insurance card or senate card or driver's license chase card how do be enum na chane person na ne bag im no ordinam ene aban no afatiri mpo sɛ ye cars ni nyina opese ye kambom enti sesi am no ka sɛ wo Ghana card na health insurance na wo de ba ye do health insurance no ibegu Ghana card ne so e de amount. Okay, na watimi use Ghana card ne so e de akọ hospital ti said na medical make no wo wuni bia wo Ghana card no oba ne yegu Ghana card ne so de ma yen san print health insurance card for franya dey emfa ma nti se wo bi wo card blue na ye health insurance card no na sa wo Ghana card oba ye be kan bom de amount na watimi use Ghana card ne so e de akọ hospital. Me busa question ba ko pebi emprempie no ya na ese emnantie mbebuna na se ni pebu ha na me health insurance no kwa me ya ye den every say me nyare me ye kura so me mfa nko hospital enti mfa so ben ne wo so ya na wo tete sa comments we bi ya teda na ya na afutu wa mitu ne se enu nti na ye apomuden anase yensi achi ban sebe se wo ka afi bia be insurance o car na ho o ye insurance ha eno nkire se wo mpa e se car ni nkonya accident ana se enkosai ne kwaji insurance pa jo so ati ase na mum ye insurance ne se o de yensi achi ban na se bibi kosi a watimi agina insurance ne so e de atwitwaje wo ho so ati ase enti sa na health insurance ne so
ɛteɛ woba bɛyɛ health insurance sɛ woyare a watumi anya akwanya no ade akɔ hospital na ɛno nso aboa ma wo kaa wobɛbɔ no afiri hɔ anaasɛ abafam koraa yɛ dɛn ɛde ama wo nti abere biara na yɛtu yɛ members by office fo yɛte paa meyɛ koraa menyare da ɛno nti na yɛnsi akyi ban no yɛto hɔ ɛho bɛhia sɛ wobɛyɛ ato hɔ na wonyare dan sɛ onyɛ na bɛyare afei na wopɛ sɛ woyɛ dɛn woba bɛyɛ deɛ ma ɛho hia sɛ wɔsɛ ɔyɛ to wɔ no titiri yɛ ne yɛdi 5 years nipa no odi 5 years de kɔ so wɔyɛ health insurance ne na just wɔtwɛn bosome baako ansa na ayɛ active eti fa ne sɛ onyɛ obro 5 years na wayare afei na woba bɛyɛ a what is means that dan yɛbɛyɛ card ne de ama adeɛ but untimi mfa nkɔ hospital ɛmfa nkɔ nkɔhwɛ wo ho so what you say ɛno nti na ɛho hia sɛ afi bia wo health insurance no renew de to hɔ sɛbe ne boɔ nso nyɛ den yɛkyerɛkyerɛ mu a ɔpani kura a ɔboro mfie du nwɔtwe ɛde kɔpem aduosi ankono so ho 18 to 69 years unye bi da kura na first time abɛyɛ bia utua 26 cedis and why you be da na card na wu a obe renew a 23 cedis se nipa no oni 18 years obroni beka se below 18 years na unye bi da kura na aye no fofra 8 Ghana cedis and na ewu nso na be renew a 5 Ghana cedis ya maame nom ya papa nom ya wofa nom a omode omumfie kwa anim a omubru aduosia no aduoson 70 years omumpo de aban na yen se enam se wasomo man no na ho ne kɔfo mu ntimi nya adwuma nti san kro so ɔyɛ foforo na sɛ ɔyɛ dada no or renew no ni nyina free a yenyi sika aha nti so hwɛ mu pa health insurance na fi bia watu sika kase pa 26 cities ana 23 cities depending sɛ ɔyɛ foforo na sɛ o renew na ya na wotate se mekuta health insurance mekoye ne ya mama duro bia mekuta health insurance mekoye sika ya agye no we de mekuta bi kwa na nka mfa so wo so so obi kuta health insurance no wo hospital difference be ni bom because wotate se complain no ya teda la de mesre ya tiefo ene wona o use health insurance ne se wo hospital na sebe what the health insurance ko ne yaji sika bia na se wonte ase ya ana se sika na twetwe waso a wo ho akonya so obeye complain ama health insurance office bia e ben wo eti e wa twema kwa ngoma hai se wo Tredehene the health insurance akọ hospital na susu se enuro wo se yede ma ya afa ama ana se sika wo se yeje wo yaje ama na boro so a wo betimi aba ya so ye na the receipt because ko hospital bia na se yema onru ya show ya yema receipt won krata ya dem anyina ade ba your office obeye complain na yanso ye behwehwem ni ade akiri se hu behia se o health facility na hospital akọ ye no odu sika a se be ka se oje bro so ne dem wa ye betu sa na mo no ma osika esida em se last month se mote ya eastern region aban aso piti bia wo ha mempese bebodin health insurance when in fortune wo so enam saa niema we bi enti ya ade ayeye emom dodo na okọ hospital ni agini wi a oma meka na afi aye nkomodie sebe e wa abontene yemso yeto office se wo akọ hospital minim so wakọ what you say etu ko ase yeje wo so yeji usika so bro so ana se yeji usika ni kwa ase yeji a sebe health insurance dwumayini no oteho a onye dai onhunu eti wo kọ na se yaji usika bia na se wohwe na twetwe waso a obetimi aba ya so ye na ade aba batu ye nim ne nso ye de akiri aye nhwehwemu bia wo ho ade ama ti se dem di kaka ye de ese fata se bia yaji usika a eboro so ne ma no ye betimi atu sa na mo no so ne agye ama mewra meda se pa na womre meso meda mase dwumadi ne guso a ekoso na samre menya mewra ba ko wa ha na krata bi kuta ne nsem ye bebusa no se de be krata se ne no ma esieko mewra mwakwa baba Santomaso TV thank you mbacha within the same the Kobla champion eja champion wadaroma process no wa famo wie na sen ne no ma esitie oh my funny nyina mo wie na boko fia no ma wie amanya ma wie me bibia yeah we kire say wonya wa card we bibia wi ye obetume use anasesen sanity no mo chese just say 1 month time ansana metime use wadaroma emra wo bae no process na wo fair mu no wa how ben
ɛna ebia wonua bi hwafe no wo ba o how ben na normal ben kra na de buy ya etumi ma wo fam simple. Okay, me buy no me buy no beje number na me to so 47. Okay. Eti me nya abotretwe ya kopem se edru me so. Na Ghana card so na omu yisu ya omu de yema me. Enti se me bibia wo Ghana card no so. Ti na me de be call hospital. Enti process ni dey smooth. Yeah, normal say network ho nsensem ti ma mu delay ni sa normal sa complain no wa fast we wie no e bi ato. Okay, ma nya bisa. Machine na dum ye beto mo charge ma ehase ye aduma. No mo di wie me de na ma me. Yenhwe nana wodi sa aduma di bai. Obedi akunya e wo Tredehemaa na nkasa no. Hu nana aduma di sen. Oh, me am betra ha enchesa nanso so me hu ne dwumadi na fantastic. Because me kura me share bi da me hu bi da se kuro bi mu hima na se hene kase ye bibia ma na manfo free. Just Tredehemaa my experiences are there no. Enti ne dwumadi no koyie. Na betena aswe efa empuntu ekuruma ase kuruba wutim nkania janan ne lore kwan ne sa norma no say ne norma esiti na betena akonwa iswe nioma nyina koyie ya kwan ye kama nkane asemo ye ejana bia na me krafi na bisemu ye kire se o man na nhede ni bi beteye private na aye betakase nana bedini na bisi form no aye o mine de amaya nkasa ene ne yehwe ni mu emprempie no ya na wo hwa timamufo ene empanyifo mo wa hemfie no emprempie se na napia edomodi na chi na wo se kure na na de oye nkabomu we penasem anchichemu dem na nkasa no ni ntem kutahodie pa ne ne manfo ase Tredemanfo no obetra hanche de sei na wo se hu norma odowom ana se ehwehwehwehwem de oh no kwasem ni me ano me hu ni se ekoyi because se mi twemu anfie ho no mu ye bibi o ha me hu se o manfo na ho keka o mu de eko no kire se enkabomu o manu mo what they say Tredeman no enkabomu pa kasewu mi jamu akọ wade srede ba akọ ben pa na nka wunya na wana nka wode beto ne obesren se we de wo ye boa Tredeman ya ebeboa ma de srede kase de ka otimiti what they say volunteer na se bibisa maya ka me pepa ba dia hia me pa wo bro so because me driver ni ase uja wo ka yini baby potin ay pack no e jesi abonten we mistake na uja batro ho a ade be chi na nya odia etisi nya community watch bia oye de boy aka mepepa na face su kura no serebe ya usole ahomachi ana akọ baby ba na de asanwa obi metata ukwam ene no ma de srede am de srede na mira medasi ana omre yo Mr. Das ade se ya maame ensa akan card odonso ababa ye ne de enti ya ne maame ebetwetwe nkomo na yahwe oha ben no nemu na afi nkomo na oho no so no ya di ato aso maame mwa hade oba Santomaso TV me pacho wahini ne de nana no obedi ade ne de wabo trede kroyi pa me gaso mo aya se de wohwe na ho keka ene se de osimma kroyi se de osi ane de waya ade bwana se waya ade pa waye bia ma kroyi me gaso onye bi ma kroyi na meboa waye bia ma ye ese kwa se ekeye 77 brothers ye hia for kra ese ne ye insurance free wanu nti ene wa me ye insurance ni free tinana de krom ha de me gaso onye bi ma obi waye obia waye kro no so kama abadaye awani yam yakopon hira no no onto no kwanam no wanya ne tentene amaye wadaroma anope obaye na otoso sen na emra wote say na na say obey health insurance free wa wodi ewo obe ori no di amount no kra no say na wosifa ete efa asem be me fanse
be enura eno mo nanso ye say yes wo nanso kra abro be 5 days ni ti enura ena meteye enti anope so me ye nyame ye madom e ma me ba na nipa no do so pa na me say me hwa na me to so 92. Wow, 92 enso nyame aye madom ama 92 na duru me so a se mi be kofi ma de ba ko bi ne se me nkofa mara enti me ko na makɔhwehwɛ na yɛ se me da yɛ de me de aba obaye no anase mprempie no ya na ohene bi ebetena kuro bi mu a ya na ohwe na ho keka efa ekwan ensusem minum se apomdensem de bi no woyi na wo ha ben pa na betena so ya ewo kuro mu a enso ebia mo abɔ mpanyimfo asa wo monkan me pacho ni die me hunu bisa enti se ba aganansem eba ensusem eba nkane asem a sen na ekoso wa me pacho enu de waya ade ajanan eni nsuo de waya ade pa e wa ha me ma me ne frose me pacho ye frame Doris Fosuya me Ghana Academy ye ni Fosuya kwi Fosuya Tredehene na ofiri ana asa wo hoho me nye hoho Tredehene me free bem for junction so a me da se wonya amre ma ye twetwe nkomo so me da se so mama me mre so me na mo so twetwe nkomo eja me mo akwa baba Santema so TV ya eson bemena na mpacha odin de sen ye pacha ye frame nsia sare agency asare wadaro ma we de me hu sa afi na wuram na ede ba de wote de ba de na afi na wube ya dem tie ne say no penam tie no efem so say nanase obeye health insurance de amaye ntikroma fo no bia mra na emra meye na wo ye ni free onyu ubi esika eno nti na metua na ma me ba beye wadaro ma wo bi dada anasa afi na wo ba beye minibi menye bida afi na me ba beye we de agency wadaro ma de se wo mfe no kwani mu ye wo hemfu pia wo ma bakọ na ne ya afi wa beye wo ne nwumadie bi ani wesi no na na betena so no ani trade kuro no se ne no masiko mi nko ama famudia mitimi we so betena so ne me ko yiye mai pa because sani a wesi yikuro no se yinyina ye de abotoye mu ne de kuro ye ta na kira if you say kuro no ebitumpo emprempie no ya na timemfo no enoma ha adwen ebiti se ajanan bia ankane ho nsensem ensuo ho nsensem apomdin de ebikwa no ye health insurance free no ede be o ha pa na fanse ewo trader titititisi na nanum betena so kwa sa o mankasa adia haye pa wa hano eye ajanan eni ensuo because nsuo de amanfo atoto tank de sisi wo mu fie gise wokoto but so mind de pa so mind de ye nibi en toilet no nso no kuruka kaka ye dawi toilet ni mienu pe se ufri no ho a ene wo new site ufri no ho a gise wo ba anya sa gise wo ku wirom nti ade ha dwene pa idwade na dawroma o mayebi en kanea so ye ni problem na ade aka ne jana ni suo enu mum ni ade a ha ya dwene kakra na mi jawa amowa kono emprempie no se wo hwe empempenso nyamedu akodure mfie ne ekwani mu abrabo na mobo no first no ane nemmiri ne se wo de toto emabunu emranche ne maba wa ho a ya na udi areho wo mu efa ya ho siesie nu bone ne ye sen na ya den no ma esikoma enu krepa de se hwe ene mranche ne nkitisia no a wo mu ese o man no if you say send wo mu siesie wo mu ho enu wo mu kasa mu yeso ye abreso ne ntesa na yibuade afi sukuru ubi sone makra wutimi kwaji na enemre ubi sone makra na sakura hunu anu wotwam because obeji a obema ne bayi wunu akra na tifi kra wunu aduane a gise onye dai wutwa bi man bakra na o mani ni because obema ne bayi nti ene ahusiesie no ne wo ma ho keka ne se ne wo musie ne de enkoyi kra Adawroma afutu sem kakra de bema mabunu kuroi ene adesrede bi wo ha de beto na nanim se ebianko ye ya ke betuma boa Tredeman
de futo kakram de mrante ne nketesia ne se wo mo ahusiesie no wo munyai ibi ho a ubehwe no de atade atonoto atade so yefanto yeto ene ketesia so ubehwe no apam atare tietia e basa na mo ha mrante no na ma desrede a me de to na nanim ne se na oboayen waye bi pa na niaka ne agyanan no ani nsuo no omomodena na on fre yensanka yihu se owie bibia maye afutu kakra no apanyi medase afena akwaya ode nti beja akwan no akwakwa na asomdwem yo meso medase nyamenka mo apanyi kese mo akwa baba Santimaso TV meje so eburu me bacho ye frozen me din de anakwa me boy nketia na nakwa me boy nketia we nka ba bia nka ya omrante hene wadawroma ofri kurudu emem me bacho me free habit me betna ha na ache ba 2012 oh okay se baby akwa citizenship card na kura mpon ka onsaka wadawroma aha ye we dwumadi ben pa na ekoso a wonso aba ha na wie dwumadi ekoso ne se Ghana card na cancer insurance na mete se ese Tredehene ye bia ma Tredekrodua no omo munye bi ma oyi bia ma obi free nti mete ye nam se ne ma mentam medium right sansa menye bi da ense me de ba ha se me ba be osi su nyina wonye health insurance card ni wonye bi on register bi da mpacho de bi o me register bi da first time any ada waka wo ka se wo ye kro wo nyare no ho ana sesen menka ho de nanso Tredeman ponda roma oboye na omaya hoden a yeda so tiasie yade enka me ma me nko hospital se bia me kodi 2 days ana 1 day da nemom yade bi ho no mo anketenkiti bi obetimi account nipadua no we wadwen se onyare a ende embe wo wadu na ade kan betu betimi account enti no me hu se edubra bi no me hu se menyare krampo na ena menye bi da kra na se o se me beye isanse e de nia nipa na mo kobe e de yade de betimi account enti no eba sa na wo se me nso me ba na beye bi to ho in case bibia ni na bibisi a metimi de anso aba enti na mam so de bae nana ebedi ade ewo ha se ni nyina na chese tam obedi ade na chese satam ni nyina na wo ha dada nana eba mpuntu djuma sem eba na ho keka sem eba trade mpuntu pa efi se nana ebedi ade ne sen ana osi hu no ma nana bedi ade de mpuntu de mpuntu djuma de waye bi wa ha pa me bae me hu se nana aye kan say osidwa ama Tredefo so omunkum eno yo mokan an maka chi no mokan ya na afede Tredefo nyina akom ayedwa e ho no mo bia nso edi ni dwa kama ena minhu bibia sama se hu se community center ono a na hwe ma esi e sanse me ba ha me hu se na dan bi na esi ha na school dan na keji dan na esi ha che na faso bia ni so ene se de ko ba en se wo se ofa adwene na ofa adwene me hu se no osi enukra no na me ne ahasamle man me bo sa me ne adwuma ne ni gina ho di nkomo bi fa aha ho nti ono nso fa adwene ne sa aja odukwem se ja me ohene nso fa ho adwene a ohun se odi bibi aha so ye bibi se ebeboa enso odi baye nti ama ha ye kama pa ti ohene de minim se oba ye nso waye mpuntudwuma wa ha ma aha no ma ye kama se wuyi com center ya wo kan ya mpuntudwuma ben na nana ya wo de wani ho de why am de mani hu ni se me hu se mpatamu hanom na ekwan bi dida honom a wo se oyitum ebi wo honom abon se wo mo ye kwan ne bi a baabi efichire baabi da honom a wo so hu se ha de me de kwan to hanom a be yi me hu se echi na o ma greda edwi kwan ne bi o mfichire a me hu se afi de honom de kwan to honom nipa fa honom a be yi eno nso ni mpuntudwuma ba ko a me hu se wo ye eba akwan aba ensuo ene eba baabi asabi nipa beja o monnan baabi amon beto ball egu a ho nsem tesen e wo pechi trade ho nsem no me hu se eye toilet baabi ajanan bia yi wahwa ama oman ye ebi wo ha me ba me hu se janan ba me hu ikra me hu miensa e wo ha ena masenso hu se wabo ama Roman school na wo kwan ho ano wabo ama mo pipe bi e wo nchen ho no mo a na me hu se nkrofo ebu nsuo ho
nti minim sɛ aha de saa gyanan ne saa nsuo bi a ɛwɔ ha no ma obi ni bi no waboa ma saa nneɛma no bi aba kurodua yi mu wakɔyɛ ɔbɛbunu ana brantie no enum sɛ kuro sɛ yɛ kɛse a ɛtɔda ɛnɔma bi te sɛ ahobanbɔ nsɛm ana sɛ ɛtɔda na wo sɛ ɛnɔma bɔne bi ɛbebɛbebɛm trede ɛfa saa nɔma nsɛn ne nɔma si kɔ ɛba ahobanbɔ a sɛ obi pie anadwo obi din bibi to obi fa sɛn ne ho nsɛm sitie ho nsɛm no deɛ ɛwɔmu a ɛkɔ so baako bi ho a wobɛte sɛ yɛsɛ obi akɔfa obi da asan wobɛte ara ne sɛ yɛsɛ obi akɔfa obi nneɔma ɛgu ne dɛm saa nsɛm no ɛkɔ so paa na wɔ sɛ wɔyɛ announcement a na afei deɛ ama agye nsɛm ɛduru baabi koraa deɛ a me koraa sɛ me makɔda baako na nsɛn yɛ a mekyerɛ cultural dance mesan so bɔ kete nti ɔhene deɛ ɔni me paa ɛduru sɛ ɛbɔ dwa na ɛbɔ agɔ na mete sim na mekɔ kyea ne sɛ yɛ a wɔse kɔkɔsa nti ɔni me na makɔda baako a mekyerɛ na sa ɔwie school na ne bra bie adwuma ama no ɛwɔ baabi a mete no kwan no ho ɔno na opposite nti ɔtontɔn Fiji ɛne dan mu nneɔma kakrakra ne adeade mu a dako bi mete ane sɛ me kora madresse a mekɔ school mu de me sɛ nkrɔfo gyina ne shop no anim hɔ nom me nkɔhwɛ a sɛ yɛbu ne pro n'ani ɔmo fam sɛ ɔmo fa akyire sei ɛna ɔmo kɔ bu asili no ɛna ɔmo wura akyie mekɔhwɛ na sɛ ɔmo ayi ne fridge ɛne decoder flash screen kɛseɛ paa ɛde sisi dem ayi ɔmo ayi ne nneɛma kɛseɛ de ɔmo fa ne nyinaa akɔe ɛne ka nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ na mehu sɛ ne papa no aba ɔmo yi de aka nyina afiri hɔ nti ahanom nneɛma a ɛkɔ so ha deɛ ɛha adwene deɛ mɛma na nkasa no bi wɔ hɔ nom a obi wɔ nom a ɔmo nyɛ adwuma ɛna ɔmo so lodi ɔmo kɔ gyina Trade Junction ɛyɛ loading boys wutu sɛ ɔmo nyɛ adwuma bi nti wobɛhwɛ na ɔmo nam edura na dwoa na ɔmo nenam ɛyɛ nneɛma ɛnsɛm fata sɛ wonni fie koraa na ɔbo nsi abɛbu wo punu ani ne yɛtu nneɛma ɛwɔ hɔ nyinaa nti ɛkɔ so ha na kyerɛ sɛ ɛba ahobanbɔ nsɛm deɛ a ɛwɔ fam ɛho nsɛm no wɔ fam wɔ Tredehemaa paa nyɛ saa ahobanbɔ nsɛm no ɛwɔ fam wɔ Tredehemaa na ne nyinaa ne yɛ sɛ bambɔfoɔ no enso betimi ahu ne ɛkɔ so na ɔmo nso ɔmo ho kwan ɔmo bɛfa so a ɔbɛbɔ kuro ho ban ama yɛ nti adesrɛdeɛ ɛne yɛde to ɔhene anim sɛ de bɛyɛ ɔmo nso obetimi ne ɔmo akasa na ɔmo so ban wɔ kuro ho ama yɛ na ɛde ahotɔ aba meda sɛ megya mo akɔ no yɛ ɔbɛbu no ɔkasɛ mo kyerɛ sɛ wobɛn nana na aba wadwene mu pɛn na sɛ ɔsoso mu pɛn sɛ ebia nka wonya wura ɛnɔma baako mmienu bi anka wode bɛto n'anim ɛno deɛ aba madwene mu pɛn nneɛma baako mmienu hɔ no a menya nka mede bɛto n'anim ebi te sɛn adaro mahwɛ fidie mu na ne fa to wura ni ebi te sɛ sɛdeɛ meka bambo yɛ yi me ba ha yi ma hu sɛ sɛdeɛ ahafoɔ no mmarima ni bi hɔ no mu a obi hɔ no ma wɔyɛ n'adwuma a wɔyɛ n'ani abere deɛ ɔno deɛ ɔsɔre a na wɔkɔ n'adwuma na deɛ ɔno ɔnyɛ adwuma ɔne nam hɔ no deɛ ɔbɛhu sɛ anadwo bi ho a yɛsɛ wakɔfo wei bibi kɔ me sɛ mi kura nsɛ bi ato me pɛn na nti srɛ na adesrɛdeɛ nam de bɛto ɔhene anim ɔbɔmmɔden paa wɔyɛ adwuma wɔ kurom ha paa ɔba ha mepɛ n'asɛm pii deɛ ɔbɛyɛ biara no yɛ a mepɛ n'asɛm paa nti adesrɛ no nam de bɛto n'anim sɛ ɔmmoa sɛ de bɛyɛ a obetimi ne bambɔfoɔ akasa na sɛ ne anadwo bi koraa na sɛ ne wɔn wetimi awɛn kakra ma yɛ ne a na ama saa ne ɔma ne nyinaa atu atwa meda sɛ na wo krom hene yɛfrɛ ne sɛ nanambo amakwa bi ɔyɛ nsuta bepɔ so hene din de nanambo meka Tredehene Tredehene ankasa de ne din de nanano bensra ɔtɔ so miɛnsa edwumadi ne ade hia nananom paa sɛ mbɛboa yɛ yɛtimi ayi bibisi nti aseda enka wo sɛ onye tirimopɔ ono wo hema na wo mpanimfoɔ nyinaa sɛ mbɛdi sɛ adwumadi ade aboa Tredeman na mɛka kyerɛ sɛ mhwɛfo nana nkuru dɔɔso so wafa to sɛ nkuru ne aka nyinaa sɛ de ɛkɔ so wɔ Trede ɔbɛyɛ ebi wɔ hɔ yɛasase yɛ ne wɔ ha yɛbɛwie nyame boa memenda ewie a nkuru ne aka no wada wo ma ɛno nso yɛasa aba ne yɛhu da a yɛbɛkɔ hɔ nom no mu nso yɛakɔ akɔyɛ ama mu nti sɛdeɛ ɔde yɛbaeɛ no wadie no ɛkɔ so a bɔne biara yɛnya nsiiɛ mewura sɛdeɛ ɔpem sɛ ɔradio ma PRO ɔkyerɛ wo no no
sɛ na dwumadi a wafa to ho sɛ nkuroto a ɛhyɛ wasimpo nyina nyɛ trɛde kuro kɛseɛ no nko a na mmom wɔn mu wia ha ɛfiri nnɛ ne fiada ne memenda nyinaa wɔn da so wɔ trɛde a wɔn di dwuma no health insurance ama ɔmanfoɔ nkora ne mpanyin nyinaa free a yɛnyi sika biara nti wɔsɛ nnɛ karikari kora nipa bɛyɛ sɛ 200 a ɛmɔ no mmiɛnsa kora 260 ɛmɔ no mmiɛnsa kora wɔn atuma register wɔm na mmom deɛ a na ɛha wɔm ɛma dwumadie no ntumi nkɔ hyewhyew ɛyɛ network no kotwa photo no a network no de yɛ ho adwuma ɛno ne adeɛ kakra a ate aka mmɔ ama wɔm a nso kora mpo no ɛyɛ a wɔn gu so a wɔn di dwuma no wadaroma na sɛdeɛ PRO no so ɛkyerɛ wɔn wadaroma bi yɛwura so ma mmɔne adwuma nso sɛ maba beso ma dwumadie ɛkɔ so kamakama aseda enkoma mo na ɛyɛ manije pii so sɛ mo ka sɛ ɛnɛ yɛ akora no matimi anya nipa wɔ ha ahanu ɛne akyi na target no so yɛ 300 apomuden de ɛho hia sɛ woni ahoɔden a bibia ni hɔ no ma betimi ayɛ na wo ahoɔden so a na wo ade enti no yenim sɛ emra no ɛbɛkɔ so na sɛ de asi ahya ase wɔ hanom sɛ sɛ de na di kan hyehyɛ na konkro na aka ne nyinaa so sɛ bɛyɛ obi a ebetimi enya access to health me amegyina me nurse enti menim sɛ de apomuden ho adwuma de esitie wo a wotimi ye bibia a wopɛ sɛ wotimi ye bia enti ɛbɛda mo ase na yenim sɛ enkosi ɛda ne nkwa wie no so na 300 na mo target no etimi enya bi kra na abro so na say yehwe animu say nipa dodo na ebe register say be ya obi a ebetimi anya access to healthcare na bibi kakra bia wo say we na wo de we atimi akoso ama me damas apumdi ade a nipa da se ni bi ase ayi we e ade hia nti enyina ye ya sede na esumi da kura no me da do ma no ese me tie de ye me mindful ne ha nyoma e ha de ne ha ye no apumdi so ka ho ti enyina ye ko benkro mu se ebe yi na me nsa ne de aye sa hyeche ne na ye hya ase se de me na na ye kan ye nya say nipa say 260 already na abo say ko bo no mienu na trese nu so mo mpon no na mo ko adwuma mo ko afuo mo do na so aba ne yetimi ya Kenya nipa dodo a ye hwehwefo da bia ye na me nsa ti ye wo kyena ane ye san wo memenda na said ye na me nana na se ka bi mi no se de doso ye won kro ni bi akrampa so number 3 sechi krom wensa dente krom nkwanta amoafo omo nyina no ya ye nhyeche ya want me amatre de fi a abre se fata no akrachefo no so beba mo na so nti mo bia nso mu ni yam se ya tena ha na ye de ye dwun ya pomudi ho ni ya mo a sabe na bo so mo antimi amma mo nyina mo ye trede ti dwumadi da makoma so a me ne nana mo ye nyina ye tati ye rese ebe koso Ghana man mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne yetitie mo rem ne esidan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adwubi company wa santememu abedom ye amedan so bo ayemre enchansia wodo apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard irotals and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing nails ni nyina dan ehoniema Adwubi company e de abeboaye your office ankasa ewo ehwea overseas junction and na baby adwumakui factory na ankasa wo no infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen e wo 0245385109 Adwubi company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Santemanso TV, yes, so mosompa.